Amen. Yebenya ya kenka sem no Luke enwoma no. Luka enwoma no. Eti a eyedu no. Ni mu eye dunsun no. Luke 10 verse 17. I've gave food to win you. Dad, I gave food to Winnie. What? Winnie have eat. I gave Winnie food. From where? From macaroni. From? Macaroni. Macaroni? I told you I'm going to bring food. No, I have already given before. Amen. Pacho mo fanche mi. Pacho benya ya kenka sem no e Luke enwoma no. Eti eyedu. Ni mu eye dunsu no. Amen. Ene ni amepese mi no kan nyina ne say, what are we proud ourselves? Eje na ye hwahwa ye ho ewo mu. We shouldn't proud ourselves in what we can do. Amen. Ma ye hwahwa ye ho wo de etumi ye den eyemu. Amen. Ene obi ye doctor o de hwahwa no ho. Obi ye nurse ni ohwahwa no ho. Obi ye nsempakani sofu maame. Deaconesses, washer, mako panyini. Di baby obi enyanti ye hwahwa ye ho. Amen. Ene twa ne say ananyankopon se ma ye hwahwa ye ho. Amen. O de ye de etumi ye mu. Amen. Nemo ye me ani ngi say ye betwa edin wo nkwa nwomani. Amen. Me pacho ya kinkan sem Luke eti eyedu ni mu eyedu nso no eti fia san say aduosun mienu no sanba. Aduosun mienu no esanba. Amen. Pacho dunso ne say na aduosun mienu no de anigye sanba ka say Ewrade udinti ahomone mpo abrɛ ho ase amayen. Amen. Ose na nkomhyefo ne bae. Adifo ne bae. Asofofo ne bae. Mako maamefo bae. Doctors bae. Nurses for bae. Omo de anigye. Ebe ka say Ewrade udinti ahomone mpo abrɛ ho ase amayen. Die mu ne ye hwahwa ye ho. Ye osofo nti ye hwahwa ye ho wo de etumi ye mu. Ye sofo maame nti ye hwahwa ye ho e wo de etumi ye mu. Doctor ye hwahwa ye ho e wo de etumi eye mu. Ose ma ye hwahwa ye ho e wo de etumi eye mu. Amen. Ose na omo bae. Esan say Yesu Kristo esoma omo. Nti ose omo san bae. Omo de anigye be ka say Ewrade udinti ahomone mpo abrɛ wo ho se amayen. Edie na me no mienu ye hwahwa ye ho ewo mu. Edie na ye de abrabɔ eye. Ye dum pempenso bi wa abrabɔ mu aya na efi se eno ano no. Na ye ma ahantan ne dwe ahye yen so. Aye ye ma nti na ye mu hwe esan se ye otumi. Ye kasa ebitie. Ye sofo nti ye kasa e fana. Ye sofo maame nti ye kasa ni kwanso obi akasa bi. Ye deaconesses. Deacon washer nti no ye kasa eni kwanso obi aka bibim. Why? Because ye wotumi. Amen. Edie mu ne ye hwahwa ye ho. Oso omo sa de anigye be ka se Ewrade udinti ahomone mpo abrɛ ho asema ye. Yenti asema Yesu ka kire omo. Amen. Ose Ewrade udinti ahomone mpo abrɛ ho ase amaye. Ose na ose won se mihunu se Satan fisro hwe asese ayinam na hwe me ma mo ho kwan. Ose wono Ewrade na hu Satan se wa ye de wa hwe ase. Ose me ma mo ho kwan o, me ma mo ho kwan. I gave you the authority. I gave you the power. I gave you the knowledge. I gave you the strength. Ose me ma mo ho kwan.
me mam ho kwan se muntiatia awo ne anyanyankyere so ne otamfo no ahone de nyina so. He gave us the power, the authority, the knowledge to do something. Ewurade ne maaye adom no. Wona di tumi bi maayen. Ose me mam ho kwan o. Se muntiatia awo, nyanyankyere ene otamfo no den ahone de nyina so. Amen. Na bibi biara ntimi ye de enye mo hwe. Bibi biara ntimi nti se ye kasa ye osofo na ye kasa na ahombre ase a ye nkomhyefo na ye kasa enyoma ahinta ye de ba ehan mu a Ewurade da hinta sem bi edi kyeryen a ye asofo maamefo a se ye asor panyini bi a presiding elder, deacon, deaconesses, washers, doctor bi a ose wono na ma yensa ahoden no na ma yesa kwanya no is the God who give us that opportunity. Nka yensu ye ne hwan na dom ni na humobo na Ewurade dia dom yen ene yabe osofo yabe nsempakafo yabe asofo maamefo elders re deacon ne deaconesses doctors ene de akeka ho na dom osimi na me ma am kwan se muntiatia awo ne anyanyankyere so enti ene ye kasa na ye fi se eno ano that is end. Ahomone bro ho ase a enipa ebu yen a enipa bro ho ase ema ya na fi se that is the end. Why? Because we have the authority, we have the power to talk. Amen. Asi na omo de eniji o enkomhyefo no adifo no asofo no eni nyame asempakafo no omo de eniji sabeka se Ewurade udinti o ahomone mpo abre ho ase amayen na Ewurade ka chon se momoni ye de ose na me hu ye se Satan fi so hwe asese nyinam na hwe me mam ho kwan se muntiatia awo ne anyanyankyere so ni atamfo no ahone de nyina so. You are disturbing me. What is it? Amen. Ose na me mam ho kwan. Oh God. Yeah, seven. Ose me mam ho kwan se muntiatia so na bibi biara ntumi ye de enye mo hwe ye kasa efi se because of say nyankopon ahode wo yen so nyankopon tumi e wo yen so nyankopon abasa wo yen so nti ye kase that is all. No. Nti ada no kan ye ose enye wona ofra mi se Ewurade ne be ko so ahemem na emom wona oye meja wo so nden apede nti se nyankopon de na adom bi adom yen ode ne nyansa bi ama yen ode na ho de bi adua yemu na etimi de yen senkyene etimi de ye bibi biara etimi de yi ahintasem adia ose maye ninje o maye fa ho ahwa ye ho nti adan Paul kan ose me de me ho ahwa me ho de metumi yemu. Amen. Ose won de ho ahwa ne ho e wo de otumi yemu. Amen. Ende se nyankopon pagya obi a edu mpempenso obi a edu dibre bi a na wama ahantan esanse otumi nti otimi kasa che obi a okasa wi a efana otimi nyane ewufo instant healing otimi ye bibi biala nso Ewurade se on ma ye ho kwan. We need to calm down. We need to calm down. We need to humble ourselves. Nso ene ye de hoahwa ye ho e wo de etumi eyemu. Edi enti na wo se ye de hoahwa ye ho e na dumi keko. Na hu mobro bi o. Na basa kese bi no amaso. Ama bia so me no mienu so. Nka ye ne na nka ye wo achichi no ho a. Nanso esan papa ehu mobro nti. Ose ne asai no. Ne nipa dwense enye yie no. Ne nipa ato atwene eno no Ewurade fa ye ne yie. Nti se Ewurade hu ye mobode adom bi dom yen a. Odi nimdie bi ma yen a. Odi edu mpempenso bi a. Odi edu dibre bi a me hu ni se eno ano that is all.
ma ye mu ye ho se ye nim bibia ma ye hu ye ho se oh because metimi esa yare metimi commande I can do this so I'm perfect no ma ye hwahwa ye ho oh de tumi ye mu we shouldn't proud ourselves ma chese eya adom bi o me hu nia me nkampo eya adom bi na papa idi adom yen amen pacho eto so say 20 no wa say nenso but so obi ka asem bi no or you should the word but nenso that means there is something there amen I say nenso yemu de mamoni enje se ahomone mpo se moni nji o se ahomone abre ho ase amamo ma ye me ye nje se ye elder ye sofo ye asafo maame ye mako panyini enti ma ye mfa hwahwa ye ho ye nkomhyefo ye nsempakafo enti ma ye mfa hwahwa ye ho o se ene de ma ye mfa hwahwa ye ho se nyankopon de adom bi dum yen a so the dibre bi emma yen a mama we need to calm down we need to humble ourselves or say ebre ho ase I say remu de se mu tutu ahomone instant healing mu yi ahintasem e wo sum eba han mu mo ka obi enkwadada sem bi mu yi obi ani swade hunu bi a ewo ne tirim a eye onu kwa ne dadwen a ewo onu kwa tim edimpo a mu yi obi etim podi a mo kasa mawufo ba nkwam mpo a se ye nua yetim ye bia eye nadom wasi enu mu de ma ye hwahwa ye ho osi nemom momma moni ngi se watwere mudin wo osoro osi ene de ona di tumi na ma yen wona di ahonede na ma yen wona di nadwuma ahye yen sade wona soma yen de nenso maye ngi sa ahomone mpo abre onho ase ama yen nemom ye maye ngi se betwe ye din e won kwan homanim edie ne de abrabo onyankopon de dibre bi ahye yen sa odi dwumade bi ahye me no mienu nsa na sen na ye no ampa ye ne se ne nyankopon asem tie na sen ne ye boy abrabo adom ne wo ho ye hye nkom de ye asofo de ye asofo maame de ye evangelist de ye keka ho bebre ye timi kasama obi a wobubu esori nante de osi nenso enum de maye ni NGO nemum ye maye ni ngi sei ya twedin wo soro amen osi ye maye twedin e wo soro maye mfa hwahwa ye ho eni kwase ye hwahwa ye ho de tum eyemu urade na dum bi no de adom yen nti osi omo de ani je be ka ase se nyankopon ma obi dibre bi a na anije bi sonko be hye na koma mu a anije ne koso na edo so wo na koma mu nti na ne wura fi bibia na ofiri na ne wura fi bo hye a o hye urade na wa ma ahantan hyase ewia no enti me yesofo enti me kasa wia it is fana me yodifo enti me kasa wia ni kwa so bia kasa bi nya meka no that is right we don't need to proud ourselves asi na nemo mumma moni engi se watwere mudin e wo so mame bebreba ye kobai nya ye ple kobai nyina mame ye mfa nko sihwe nemo ye mo chini abrabo ne betimi di akonkwajem ene betimi di akoka
agya ne nsa ene Kristofo bebree ya na moto na yetuni na ya wanchi monchimo kaye de ewom enye straight obi ye sofo na oye different thing. Why? Because sofo nti ye money chem so oye sofo maami nti ye nka nasem oye dicknesses nti that is enough for her or she. Maami tie Bible say na dum bi o aya dum bi. Maami aye starting kai abro na ye pe adom no na ye pese Nyankopon de na adom bi edom ye no na ye pese odi dwumadi bi hyensan ye kai nea ye ka kire Awurade aya na ye refi se ye ka kire Awurade se Awurade me ye dwuma me Awurade me de me honam ade nyina me yo nyame na dwuma na manya ni nsem shira se wo fra mi ya bribiara me die ni chie pagin so ene Awurade fan a e de ni jeje ne so ana ye Awurade adwuma na ye sum nyuma eka ho ye de nyamesum akata ye ni ne ye ne ye pe. Why? Because adom no e wo ho mayen adom no wo ho nti ye hu se eno ano no it is enough for us. No, I say enum de ma ye hwahwa ye ho ma ye hwahwa ye ho nemum ye me ye ninji se ya twa edi won kwa homanim nti ya brabo ye bebo no nia ye de ye nipadua be ye no anamo ye betu no efata Kristo no ene na betwa edi e won kwa homanim na se adom no wo ye nso na yetimi kasa hye nkom ye ka nsempaka adwuman ye adifo ye ne keka instant healing ayarsa mprempran ayarsa nyina na se ya amo abrabo ye fata Kristo a yentimi nko heaven yentimi nko bi agye na ye osi nanemu de mammo ni njio sa ahomone mpo abe ho ase amamo nemo ye me ye ni nchi so watwe ye din wo nkwa homanim. Amen. Nso ne ye mere ho ase mipache ye hwe asem bi wo Philippo nwoma no Philippians chapter 2 verse 9 no. Amen. Philippo fo nwoma no etie ye mienu ni mu ye enkron no. Amen. Yesu Kristo ono mpo wanye bone da no wono na adom ne wosana aye no so ma no ono ogya na hengua ho befa akwaye tibia eto ne ho so no yenti na twe ne ka kire. Amen. Verse 9 ase enunti onyankopon ama ne so kese. Amen. Nyankopon ma Yesu Kristo so esanse Yesu Kristo bre ne ho ase mami famfri age no se be obehu e wose ye bre ye ho ase. Amen. Verse 8 no say obre ne ho ase obre ne ho ase eye sutie de kosi owuo mu. Yesu Kristo obre ne ho ase eye sutie de kosi owuo mu. Enso ne nyame asempakafo nyame adifo enkomhyefo makofo elders dicknesses yentimi emre ye ho ase esan di bra ye wonti esan adom Awurade de adom yenti yenim se ya ne oga yenim se that is all. Yesu Kristo aso wono mpo bre ne ho ase de kosi owuo papa yi bre ne ho ase de kosi owuo nti e wose mesumi no mienu ye bre ye ho ase nye ye de ye ono Nyankopon adwuma ose adoma chedin egu ahodo obia ene ne de nti ye de na ekura ye no ye mfamo abrabopa na ye mfanye adwuma hye Kristo din animonyam enumu ena obefa ya kwapa no kwafo ose na obre ne ho ase de kosi owuo mu asenua no wuo no mumpo asenua no ye bone nsem nadoa me no mienu nti ne ye bone nsem nadoa ne nem nadoa enompo Kristo bre ne ho ase enompo ono kra wa ma nani anje o
na mo na n'ani agye se wode ne kra eto ama yen ama menu mienu se abenya nkwagye na n'ani ngye se o fa wo akwa no se mi na mebewu enka ye menu mienu a ke beka ye de bebo ye ho asafo hene mi na mebewu agye wiase nyina nkwa mi na mebewu ayese enso Kristo de wanye sa nemo omanani gye se wode ne mogya ye mpatade ama menu mienu se be ya menu mienu se benya nkwagye e wo no Awurade mu ose asenua no wuo no mpo 9 ose enu nti Awurade nso ma ne so kese Awurade ma ne so kese nti se bebre ho ase na ye adwuma no se de ho mrate na ye nkɔhyenkom enkoba adwaban ye nkodi sofudie ye nkoka nyame asem enkoye ade a enye ye nkoye nyame dwuma no wie ensan kotete dotie emfantare ase nti mamu ye se kraman a wasa akwane fie ho biem ma ye se prako ye dware wasa akwane de ne netiom biem ana natachem biem amen ma ye sa amen ose nti se Yesu Kristo bre ne ho ase nti edikosi owu mo se na asenua no mpo obre ne ho ase ose enu nti Onyankopɔn so ma ne so kese na odom no edin a ebrudin nyina so amen nti se yepese dwumadie Nyankopɔn de ahye yensa no se yepese yetimie ne ye ne yi a wose ye bre ho ase wose ye bre ho ase esense Yesu Kristo bre ne ho ase nti wose Nyankopɔn ye de ma ne so oye ne kese na odo no edin a ebrudin nyina so anso Yesu Kristo wa hwahwa ne ho wode otimiye mu wono nyane obi a wowu enenan wonne ma akwatafo ho fie wono ye nsenkyene bebre ensenkyene a na abru adwen ene ntiase so enso sa papa yi anhwahwa ne ho wode otimiye mu wo sa obi yade wase kɔ enkanche obi a enso ne ye de hwahwa ye ho yembre ye ho ase ehye adom na ase ma ye ni ngi se ahomane abra wo ho ase ama ye nemom ye ma ye ni ngi se betwe din wo nkwa ahomane amen pa che to aso ase no adom ne din a abru din nyina so Yesu din mu na osorofo ne asase sofo ne asase asefo kotodwe nyina ekoto amen Yesu din no ena kotodwe nyina ekoto enti wose saa din we na ye boy ya ema ahomone ebre ho ase ema yen ema yetimi etutu nyalwa no ena ma yetimi ka onu Nyankopɔn asem no wona ma ni freni eni bieye wose saa din no wose se yebo saa Yesu din na nkotodwe nyina ekoto wose asorofo ne asase sofo nyina asase asefo na ekoto Yesu din enti oka chense mamu wose Awurade udin ti ahomone mpo abro ho ase ama yen wose mamu ni nje mpo sa ahomone ade abro ho ase ama mu na me na mam ho kwan enti ne yete no adom na ekura ye no dibre na ye wo no Awurade na ama yedu sam pempenso no enye ya ho den wose nemu yenhwe se betwe din o nkwa homanim Nyankopɔn onhya yen ondom amoa yen oma yen tiase e wo nasemu wonyen fi adom nkwa adom oma ye moma so enye den ense ya tamfo wiye mremu se ne ono Nyankopɔn asem kan yen no se orenja yen na orempa yen no ono Nyankopɔn ema na basa kese enye den e wo yen so onhye yekotodwo mu den onhye ya basa mu den omma na adom endom emro yen so ompagya yen emfi nhyiram enko nhyiram
Nyankopɔn onhyira wo na ɔndom mmoa wo. Ɔma wakoma so abusade nyinaa mmerɛ mu. Meda wase nso sɛ wogye brɛ na wohwɛ video yi. Wobɛtumi nso ahyɛ. Nyankopɔn onhyira yɛn na ɔndom mmoa yɛn na ɔnka yɛn ho abere nyinaa mu. COVID yi mu mpo, ɔno Awurade ɔrengyaa yɛn da. Amen. Ɛyɛ Nyame pa a yɛbɛhyia bio. Bye bye.